Mini owura o yenyum nasi ehia o Angel FM. Time me release e jana so. Hwem si yo se wo na wo boss anwu we. Ewurade Nyankopon so ya na ne hu na hwe body bi egina ho pa ne voice e free mu ba. Obani mi be ka kire wo se de tie bia no. Ense kra. Sima be num me pese me ne obi di nkomo wa ahoma no so. Sima be enum. Sima be enum pese me ne obi di nkomo e wa ahoma no so. Ene enkoba bia me wofa Kofi Jima anko ana abesra mo ofidie mu ne nkomo aye bediri wo ho. Ene twemi wofa de oba utim se me ne mienu no ye hia se de ha bibia timisi. Ene e bedin nkomo. Me be catch you say ensay wate. Ensay dabi ensay. Me personal testimony na me catch you. And say, yeah. Brahmana so na yendin komo kakra. 0551 931 931 0548 931 931 and say why me say and say 0551 931 931 0548 931 931 me be catch us say and say de wu kombia no and say yes ya wo no emma and say I would and say 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Yes, sir. Pacho, me don't for Benny. Hello. Pacho, udini baby au kase free. Okay, Pacho peja one kakra ma me why. Okay, mami nti o papa. Otie no ho ewo ni so mesrɛ o fra me a na watwe ho afiri TV ne ho ama me na metimi ene wadi nkomo why aha utie ho e be ma me feed me ntimi ne ho nkasa azuka na azie wabegina yin no so obeyi wafiri so azuka de onu ni abotresa o right. Okay, 0551 931 931 0548 931 931. And come on, me no di and say and say what it and say no matter what you're going through and say hello. Right. Okay. Kevin Mr. For number ba kono tune to so mama na say obi ni mem say line we ni high adwen kakra 05411266626 05411266626 05411266626 right unim sa number no so a na wa frɛ me fa e wo hono na yedi nkomo kakra me wo be simanum say mini obi edi enkomo 05411266626 05411266626 lines ne ha ma dwen kakra tino obetimi afrɛ afa hono na yetimi edi enkomo okay. Hello, Bacho. Udini baby a okasa free. Bacho okasa free. Okay, susuma fono eme wano na okasa mate on kawai. Mami nti o medofo. Ai, Bacho entie o hu afidie no so. Why? Okay. Kasa na entie o. Hello. Na yini munye kra. Mr. Ofremi ana wajina baby ye ama me. Please wait. Hello? Your call has been put on hold. Please wait. Hey.
Said the line is where she when you move. What's that the man to waiting? Hello, Patron, me don't for Benny. Good morning. Patron, me dia kuz mi kasa fi nyanchi na nyasa. Right, Mammy, of course, Mammy Tia no pay. The patron of the washing queen. It will just 3 months, maybe 15 years. Our women very big that. Me would that. Na yare so me. Me di me chipra no mu kwa so mu nyine. Are kutini susa. The Sarah didn't have na me. Yes, on a pro washing cry. You send me tears. Yami beye. Yami oishra. Yami shra also. Me sorry, I am a fro. What it? India rehobium. And say why? Right. And I permission command me no be dia and say, dear who come no. Mimi new feel. Basa what Timin can ehume. Some me can say, oh, TV so the enemy catch them say, me don't for Benny. Hello. Right. Hello. Hello. Okay. Hello. Otie ho de me yiwa free so. But o did baby a okasa free. Champion IDJ original my awie mrewe no wona nyame do ama ye se petuefo ne be hye nkran. Papa bibi aboko de. Boko we SK Bullets. Obuasi coffee room. Nyame ne hene. E wade nyina mu. Nice one. Amemfia me papa Ken George one awotiti. Ne miame wo fa ofidwuma ankoana. The family program papa. Nice one. Papa no pede nyame shira wate. Nyame shira wo. Nyame enka ho. Ye unza sa sema wo ke ho ebi atumi aga mo braba bomo. E bra mi ko school na ye kani pass ni prebiasa. Omunima dia ye bofu eto za mani kan a e de bekesa. Nese tobo ase tobo. Nese wo obi a no wa bon yie pa. Na ma bon yie ankasa. Na minim se ye de mi ye hwia enyeye. Abije me ka se nyame ni monyam se ena me no ka se obo ase. Ye program bi na zo bi beto nsa afreme. Na se nsa nkamia na wo su. So be your wedding engagement adolly a year from Naba. Now pope MC Cassia. Nancy or the family not a see me ko baby. If I chrono after praying and a tuajano. Which say, send you would see a piano. Yami Abasa and Sa Edalso. Yamian ho. Yan dinner me ye. Yan Sunya. The Cassa by 4 and a yen. By 4 Yemo mi anfo ye ho ento baifo so onyame onim ye ana wo ye e ma ne ma ne kade mo rade ne nyam se enne so obo ase na pe MC kasiye na se ye bobo na mani kan a na de be kasa inhiran kenyame se enne wo de afutu sensei ama yen na mmom wo ye nipa na ma abamubuo enye wo kramo so na abamubuo na ba obra ma wadwuma wawadie wakonsuo obi pia ekofom na mekase ne nyame nse enne me nyame aye bia ma me nyame nka ho wo nhirawo wo ye wo somfo SK Bolas nyame ne hene wadie nyina mu SK nyame nhirawo pa. Hello me dofu beni. Hello. Bacho udini baby a okasa free. Bacho so me kasa. This is for Okay, mami ntio me dofo. So mami me dey that say you. I say you slap. O dia no se asaya wie. I say you what? Mami na sa wotimi nkasa me kasa yi. Me dey do. What boy me say? Me baba. Yes, parents. Well, I'm yes, Papa show
na mastro esse bebê morreu não começou um cachorro agora me deixa dia me deu dia no campo a disse que campo me Bra, uma me faz fazer isso, me fez. Me faz me dizer que paixão colar. Me vou. Ela me disse que me deixou a casaca, olha a casaca, ela me bebe viagem. O coisa. Ana me bebe, Mame, Mr. Shaw Hoso Kakra, a soon into my main Tiwun Kaye, Shaw Hoso Kakra, why, na yentimi ninkomo. There is a lady about blah. I can't be they are dear baby, but a big see, I hear. Oh, yeah, my father. Let me tell you something about it. Because of hospital bills, they end up for in 2 months. You know, get one. You have a friend who have to tell me what Mrs. Sahel. If you are making not could it spend a night with you. Papa is so bad for me, I'm becoming a mother pound of you. Papa, I don't see how to say. Let me baby, I say you. Mame, o number na 162 chat on wahu. So my number is just one. And 62 chat on. Right. Okay. Ano pay me pesa me catch out say wa frame me wa fidie so ne madi nkomo no. De wo dwen say asay no and say what? Papa. My people, yeah. Right. Mommy, me sorry, I'm Efro. My pim. Oh my goodness. Ha. Hello. Hello. But you udini baby a okasa free. FM Lawrence, I'm Kazafra free. Okay, law mami ntie wa no pay. I'm sure I'm going to be part of the charity for no other sporting. Mister, I say, you can't say you are my one, I say. Yes, no, Obi, it is a new relationship, and I mean, Obi, I'm not accustomed. My cousin, and I said, you want to say my thing to me, I can't my wall, family crap, make a surgery, and I'm necessary. Me saying, you best. But put you at the I would tell me still by me, and I that's why I'm no sure. Yamisha also. And one, I'm a big woman, Yamiadum. I declare no channel for me, Jay said, if the family cool, I must say. Like a 2 black one and Obama and baby dear, Nanka my boy. That me far, Gary, keep Gary in the big minister, I don't know the tongue, Yamiadum. It may be a mean to me table from the city. In a scam, I remember, you go to I mean, depend on me. Laurentia, enye na nano obesuma ye wura hu pi na ye wo fida dem ho no. Oh. Ofa okay say girl be free. Hwede nyame timi ye. Esu again ni su ye no meti studio na wo sen agume. Mame, me be catch one opay bra. And say, na dua ewu mpo wani da so say ye twa ne so a obefefe how much more wo nipa nyame abon se ne seso ma me fa frefo be mienu topic ye beto aso ene me ofa wa hanti me pese me din komo bebre ne hello good morning udini baby a okasa free abi you okasa free hin Ampacho IBJ ni o mame.
Hello. But what's a minka? Oh. Okay, say free hey. What you know? Hello. But what would you be okay, say free? But you'll be being timid, me besi kakra. First year, mammy, too. Me bawase. Where the if me am fee. Papa, ye my me no. Na obi timi bisa ne se. Oba panyin ne ho te se. Oh, ono de wa me hu awo so mfa so. Na ketewa na oso nde wo sua adwuma bebro otwe. Me hu de ode na bra boye. In fact, sam na me ho kire me pa. Die medi. E bra nsa na medidi. Itimi su die medi nti. Enne eye no. Ene me papa e kasa. Itimi ka kire me se wo. Obi be bodua mane ku. E kai se ne na otwe ni. Na o kan sa aseme kire me. Ne ebeye obatan bi den se obeka kire ne ba se. Obi be bodua mane ku. Na me bisa me ho se eba ne sen. Ne no an sen na amene. Na me ankasa me papa. Utimi se omo sorry tia ne nye ya. Omo ka ne physical na de tio. Ene me nsire ni bie mu. Nsori ahomate. Enko won twetweda ansa na medidi. Me ba me sori no nson. San se ma bra nkasa. Nti e kan so obi mfantichi. Che fantichi no re. Na ebeko ye nso amani pakro. De wonam obusuam na mfufuo mu mantamu no. Obi ntimi ka se dey we di adwuma be 20. Otimi de na wotwe yitonwe ye tu me di o. Enso enne omo ba me ho bosen abo. Ndum se bi mu teme ebi mu tie me ko teme voice obi hu ba bi me free. Ebi ba me ho bosen abo. Na me kra me nante a asa akwaje mi sika. Eno ye animonyam hwa nya me de asem. Nsa ma ye adwuma be bura pem. Na me nya ba bi nyina. Timi da mo ase. Ntimi ye bibia. Nyame nhyiraw anopai. Me be ka kire da sani bia humi woni mu na utimi keka ho se ensay ye nim de ye ka na ofa kofijima nkwa na trust so ka kire se the topic ensay or discuss ya tro na sa na no ye ni odi nkomo no hu ba bia e free ba bra ye ni enyo bia o ye nkofo mpagu na e fra ye na safo kantanka uhu mi shirt se hye me wo se ye ofe no mimi ni minu akwa miadu kese se ye fan se ofa kofiji banko na ye kofo sumu ne ye kotade a enam se o se wo hye na mitimi hyenti no ye to ade ba ko a ono betimi ahye na me so betimi ahye bi na wa wo de hwe se de mimi sui na me ne ofa kofiji banko na ehye shirt ba ko ono no to de bechichire kakra sebe ya emu nsusu be bie kakra ba me nso no metimi ahye but then this is how far the Lord has brought us. Inti anopai geme be ka kire won se ensay wate ensay wofa woni awo mumram sima be tawtaw ne enko Dr. Mabo ayi wia ne ene wofa ni nkomo awo anopai shobi nkran kakra ma me sima be mienu miensa bi na obi si asai sister na ofre kura don do osi asai kura ensai minister mama Esther onyumbi osi wo hia ni bi ba mo broni bi adrom ena de na bedru samri da bia me kan asem we say ya na ye bompa ya ye nsire nyame enkwane ahoden se nyame ma ye nkwane o ma ye ahoden dia ne da so tia secretary mada ya bodwum emoje die mu afusane a de ye komu bia se nkwane ahoden wo a ede no ebetene na ko se ba ye nyina no me pese me ko because me ko no fa ko fidwuma ho a obetimi de ani bi me say na how to do it ano te me pese me ko because me ko na bra program baby ko se ba ye nyina de asem abufuo
Pane maame na was so man is scada na ne bada hospital na ontimi enhwe no. Who say be me say maame abrabo. Eti na me say me pese me call. I don't want to go there. No say. Maame na was say, emre bi ofra na wo che ni sika. Ada call no na wo tell maame na. Ne line na mu ye faint o. Ofra na wo che ni sika. Was so eno wo de ahwe ne man school a. Oni be ma na wo, be ma na hwe no. Na ne ba ne da hospital a sika edi be unity be ma sam na obeka me ba mpacho be ma ne hwe no na wo che ni sika okay se ne ba no SHS akora na yale akoda hospital ama sika wo de be unity one ne ba ne da form se wante de ma me ne kan ya ma me repeat ma mate na ne market wa ne pode e woni ba bi omo wo ade e ma de ye sole a ye ya ne ada ne ho mema ani ye fa ye ho ne won se be mes won se be ma won se wo ba na brabo na medical catch wo dem Father's Day ni say be ma bia wo pese wo be wuntam bia ehwoma na wo wuntam isi wo wo ne bakura wo be dodge te say keep bi Debbie o se wuntam se wo bie kia emma lifespan mo che eche na mom Debbie be bade wo sane na no nyame be fa no de agu ani mase wo ba ketua na afa wo bu nanim kotodwe fa che no ewiase de sa na nipa te nipa ya bone a wo papa ka ni nipa bone nyina na atopa na do ba ye atopa fon sa akofa nipa be wiase e ma ne da form hospital asama me catch minister anopa ye se ensay you ensay ntimi catch ma me say what do mo mpaye no won sra nyame na de be ma be se no na brabo mu no ensay ye kora nyame e be hwe woni ne ba no na wo be pagya woni akwada no na sa kwakwahwe akwati bonkoso na wamma ne won hu ba bia ne manam no me sire nyame nkwatenten ma no na ne ma no mo 2 years no obebu wo mo anim kotodwe eda no no behu se na nseye de America no right ebusua I want to do ana otene ngare yese se aboa no woko na chi ne wosan ba na se na kakrani a awoni he se wako gada energy bi anya sam keto akra me uzo odi nko na me wo fa na boju se ye white na o hwa wo sa ofa ensay odasani ema wa bamumu ne ekotiro sem na Isaiah 48:10 ka sembi okay or say in the fire of hardship God is refining you like gold. Every trial shapes you into a reflection of his strength. That's right. Isaiah ne ka sa sem na etoda bia ekom eya ahokyere eya abambuo nso ekum sunsun nipa bebre e de abambuo eko asamando or say every trial shapes you into a reflection of his strength. Nyankopon yenim se de galamsefo ha gold no efri ejamu a enye se eda ensuo no mu a eyehye o no efri efin apotobi bremu o hawo awro bebremu ansana abepie asi idwaso okay ama manfo nyina ayede ahu se na kala ne yede etie ade na wabamu abuo abambuo ani sa trials nyina yafam etoda bi a obi timi kana no aduro wu se ono de ono nko a na ne ho kire no ntimewu anopa yi mekache omode ase omoko na wo nso a waye wadwen se onko a ho kire o girl your friends any papa kazini papa yi eya wo ba o na oka asem bi manage yo se so only wo fa honhum no anyawo a ye de apie honam ani koso ya bra bombe be apie honam no so boy no muade muade susu nhede hunu de waye o mu bia yesi muade sese ya tagi oniema bi se ya safumu se ya busuamu se o bro no o ti so se unua no mumpo awu se
unia kwame adu atade no atade no odwen uma mi su na o ka se umfinsa ana se ya bebuo ena obu go satam na wusa o that time na mi sha ye ntimi mfa wo nya hwe ye de me hwe nya yie enti afrumu bana ye de na bodua no insu to ayebo no awie ebo ayehye no na one day obi beba abesane no obi di pool no 38 good years no obofo no ba onye obi ono nko anso ni mu mfa no nkoto enkwaje no mu bi it taking just one day that miracle no and no in the timi a man no bad ni lame light ya and there ayeye ni na se girl ya ofre say and there am for born hobbies a lot of igawadi bi ya tunu din ahodo wahu emma wabamu mu onua so ye bema so ye ba jaisu no me de bia metra ka se ade nyame chi nyame won kronkron chi paaye se wusu na je se wabamu aye den abu wo kire se nyame ntimi nye me pesa no pa mi se wonkura ne enkachi me de no so to aso enkachi setie bia no wonso nyame betimi afa so aye bibi amana ye di ya wo ye sungu ye mu nanso enidaso ade be chia esumnum yedu that if it three kono ubo se han no ye dey epie enidaso wo ho ma enti ama wa ba mu no matter how said the situation no edi wa kodu bia atade edidi ede mawani so esese wankasa no se ho den nyame oboa de oboa no hu wan osoro boa de oboa no na de ba ko ese yen ohwe yen yakoma ba bi akodu no watimi ayedai aboa erade nhirawo erade nhirawo nso abusua me ankasa me ofa King George na wote no enka no yeko mab hair cream asye aba na ye ba me wofa kofijima ankoana wo fidua mu ha enne ye bedim bema ho nkomo enne nkomo a ye bedie no efa bema ho wa edin bema krampo no enne edin bema bi bema wo abrabom ebia wonya nhunu bema so mfaso sister bi se akohoma ni kunu boy krampo no esha na ye twamfoni na hwe galamse amna bia obi wura mu eniema mema fam hwe every day one ye be wo bema to a ene offer eba be diagnose wa se ye nwia ye be sa to aso edi bema nkasa ne offer ne ye ba be di hu nkomo because offer de o suahunu se say every mofrasi be simpanifie so de old age ena ofanya nuru ho na no so kura adwuma yinti no sabi old age hu ne ema nyina no ofanim enti twame me basisi a enwi papa ofia ha ye kodi nkomo sima be ye ba ofa betena se na nenkomodi ofia ha Mr. Mab me akwa aba Josu ebru na ho te say ade ya chia no pay de area stem ma twedi ampo. That's right. Me hu say me nim say onim sasa o Besao. Ernest de me lai pa no. Open as me pen no pa. Me hu say ugina yi me hu say o sada. O say energy sunku bi bai. Energy na dey start here na. An ordin. Uti hu say energy. This 7th month no. If I be a servant of God, abusia me declare to obi abraboso. Amen. Hwe. Dia wonsusu na wonwene ho no elocate obi. Amen. Kasem papa bi to abraboso. Bosumi nsui. Because 7 is for perfection. Sa 7 we sika bi ento obi botom da no. Ebi beto obi botom. Amen. Abrantie bi ababa wa bi ye de daben na obeware. Daben sister, wo obeware bosumi me wate. Unim say ebi mu awade sema ye de tata obi kura Mr. Map
obi ya wedding wa sɔre kura wonko wo akɔ wedding na bre bi busada bia untwantade konkofo de ade bia ehintawo ade bia wo kra pa unya bosumi nsui sɛ de mimi ne mabusua ayi wo fia ye ni age no awurade mfa ni je ni bi ento abrabo so bisa ma ye mawram ne ni nkomo anopɛ sɛ metena se sɛ dia sɛ yodi kankan no na enwi papa matena se that's right na mam heba center sɛ ka mam heba center de a ye ne akɔfa enku waso de aba na enku na de aba edwamanso no ne dwumadi kese pa ne sɛ emanwi tumire na makyeresi na ene sɛ wotie mi anopɛ sɛ oteka mu na wotie me wo fie radio na wotie a kan kra agye na mai kra ansana enwi papa mastate 0242 860539 0242 8605 Mr. Legend number ya to boase into was man to boase 0242 860539 0242 860539 enwi papa sametena sesei dia na anopɛ nso de eye kama pa ye besiesie tri ma mini kankran to me chene nto na obi a wɔhwɛ me anka se krachi ya pampamu apa ma pampamu empire anopɛ ye di nku anwaso obi aba Ghana ha sesei ebu asiesie triwi se wutriwi na entumi mfu woyɛ bɛma wa pampamu pa ɛma no wa pampamu nyina nwi ni nyina esa obi wɔsemi nwi mu aye ha edwie agini triwi aboso ɛhoa ɛhaw center ba utrase enkui yedi nubna ene haban ena ye papa Dr. Malika Kwasia de Bosompra Ahamadia ni no ono woye prekesa jana du afiti kroti apena no ho abo afefie mu no enkui adiefo age atum na de ewo mu ne se eba ne se utrinwi pa ena etete yenua no ma no medikan ka se oba bia wani monyam no utrinwi sade a esi ani monyam ne mre no enti anopai ba bia wotie me anase wohwe me bia no wo trinwi hu bi ho hawo bia se utrinwi entumi mfu obi wasibu onwi pa menenu mu ne nyina tete emu aye ha ma wonsanka nkun bi Ghana ha de ukọ baabi a wonsa betumi aka bi eno ani MAAB map sese bepiem ewo Asante Mantam mu Kumase na yewo na mo a mo hwɛ me anase wotie me no ubepiem wo Kumase a baabi a wonsa betumi aka bi nie yewo Kumase ohwimhwidiem na yewo ukọ nkran so a yesan so ewo ho enkran main office anase main depot no eho enewo enkran na bepiem Kumase ya idea ohwimhwidiem na ewo na bepiem enso so ewo Kumase kagetia adumu a wodi wani a kire Akwasi Agema abro san no okọ abehu global sewa cosmetics ubekọ na nkui egu ho dia upe bia no nsa betumi aka na anopai enkui die kuta mi se dede bia medi kan ka kire wo no we eye 20 cedis se wo ba na se yetu ama wo a 15 cedis box no ehyemu maako oha 1005 na se edoso pa yi we nso so eye 30 cedis se wo ba na se yetu ama wo a eye 20 cedis na ke se wo ton ba ko bia mfa so obotwo 10 cedis box no nso ehyemu oha na ke se one box bia no 1000 cedis ene da so ke se pa yi ekura mi enso so eye 50 cedis se wo ba na se yetu ama wakọ akoton a yetu ni 40 cedis box no ehyemu 50 aduonum 50 ne hyem ene nso eye 2000 na da bia me ba eye ameka na meja yo ointment wo na ointment amanfo ta yisu bi no mka ho asem se Mr. Mabwe na ointment di oba wo nka ho asem na ebo ejuma pa ointment ena obi a ne namu abuo ana africhi ekuro atu wo ye ho hwe wa mia yisu aduro bia no ekuro ni nwu fa biti asawa na fa ye kuro ni mu me ka hye nyamedia ni monyam sa acha na wohwe ko na wohwe mie na ekuro na wu afi nso akwada ne ho taye hye na ntema propro ensansan ointment abu ejuma se eba ne se wo sisi na ye wo ya ukotodwe wo honam nyina ena ye wo ya mesra ma wonsanka ointment bi eyeku 10 cedis enti enupa wei ena yakofa ba ye de aba Ghana ha amanfotie na last week no me de abayua bi bai ene ono so ofidie mu a that's right ye friend Gloria na abayua na me se oko school e wodunkwa nursing training no yeah watu nkuya na odi akọ school enkuo bi wose da be na mobile enkuya start ye nne 2011 enenya approval
ye papa Dr. Malika Kwasi Adebo Sompra ye ka abusuakuo a enkum bi te se akoba agwevemo ene ye yi a sa abusuakuo no a obi na toto bo ba pa na wo so ohia ba ma hu bia Kevin ye mi enti Gloria me pese ne o sanso e ka bibi kire obi a o hwe ye ana oti anope yi se nku ne dia na waya ma ho na adanse e ben e na obedidi amankoi right before I obebe mu no oti no eye wig na hyew ana ye oti nwa ankasa o ye sure ben microphone mama awo besa wo diagnose ni tiri mama se e bia na ye wig bi na wakwakwatama butu ni tisu a etie for me na me dey say be nu tiri anti fa me na me ye oba sisa me ma dom sa be numa right abusuanti ni tiri ankasa na say ase nyina na ewo ho no diwe enye me dey me sa fam sa nya na hwe de bi aka be ma na de ne sa be fam bia awo di asembeba o ayo no ani tiri mi na say nya wig bi na odi opportunity so wow openwi abra ayo no ani openwi enwi papa enwi openwi abra ma wi na say me start to say me use mabo no abojise na fusa ma me sure say masa Mr. Twaso kakra nti we de nra na me amakotre me ma bojise ne se de na ade na si fu ba na nya asem ketwa kra ma me mo agwa aba kakra be na wo be ka kire youth te se wo bia oko school ne ma me entimi finance no anom ne ade ekwan a wo fa so a ene mabu yetimi aboa na eboa ma wa utimi finance education so be a young lady to say wa dia na wo be ka kire no ewo said the mabu ya aboa okay me that's the last time I ba hanim say me kind fa ekwan ya aboa me wo school and even for mabu no me di kan ka say enye se obi a okuta sika kese bi na obi di kan sha se de bi sika kakra bi betimi di ahya ase ena nye me say no me hya ase no ma first kakra se kakra bi na me de koye ena nipa ba akokora to a o ma ankasa beba ena nye me yan kwa na sin training no enye ono nko a obi owo SS betima ba betu akoton university ena ya betena hanu mo nche se bia ye ba bedada amanfo de enku ni ye adwuma ankasa wo eho a dandruff ne say ya webu otrase say enye obitimi nya accident even accident no o heska na one year enye ye ndada amanfo say ya webu otrase wodi nku ni fama ebeba hairdressers fu nyina betima ba befa aka kutubi aba beton right enti mababoa me pa aboa me sha say me connecting first year eno ana me sha ase na sisie no me ba bewie uko school wa efa dunkwa nursing training say obi eco school dunkwa nursing training na say OT or radio so ana say ohwe TV so a kwan ebe de no hu say sister you uko school wo dunkwa kire pa sa sama wo kan ye no kore okay me dunkwa nursing to me NAC 16 class. Okay. Yeah. Ohana mo. Na mi akasa me tono hostel. Hostel Fadama hostel. Now even class oko more na ni mi say enhu no me ton. Tebu akora menka kora ampo. Omo ankasa ba. Ana se udi utiri nso ya advert ma ho. Me de ye. Na se utiri bubu. Me hwinyi bubu. Ani mu sei no. Ani mu sei ne etutu pa. Wow. I be ma mi si ni pio. Na woni wi sei yo. Ne bini ho. Eye nkunu o. Me ka minya ya ka will show some videos and pictures before. Nyame adoma next week. Mo ba sa videos me pesa me hwe. Because still ano me nyin ni sen na wo trinwini bubu. Na bubu. Na manim nyina atimi tutu eho a me se mitimi bo meti 1 week na eho nyina. Se wa wo trinwi na wo de adane che.
Yes, a be the frontals, one ne boarding. Bra, ebe more natural frontal ni bi wa. There's a more natural frontal. Ebe ma obi. Open nwi abra, enwi. Ade ba ko ma who the fault him as a chewing gambina owe. Yeah, mama bi o say munku na ehwam. Enam so on tetenwe. Ehwam pa, what the mabo fra. Obetete are. And all the south to my unqua will be a one, it did not dear fault to me. Yeah, did not dear fault to me. And this away a dread, not per se a year nice. Rastan away. Within a word chakra, manako form to say coffee, I be the dear come, I was shipping come, you're not dear firm. Now, yet come. Now, my Timino. I yes, shiny will be all pessimistic vicinity airlines. Fanku FM, and in a very nice. Rampa, a yenubna, a habine, and a yakaka, dear boom. We side effect be any chemical be any. Mebacho said, Obi, the Lord is my baba. Why ya branty, I feel on ya 35 years, so na pamper mupa, or no to me, use my baby. Ma will be at me, use me. What do you crack at 35? None will be frame. 24 years, Queen. Na pamper mupa. And only you want to say a bushia dear. Sasa no mukeka ene ye busua de o ba wunyini a enya busua de unyanku e beboaw ama wutrimwe na funtia enku we eboaw obi atimi use right wo akwada ne kra betimi de afane tino enkwada me wo ho adanse de bebre nyame ya adom a me de small boy beba wo hwa akra ne trimwe a ye wo no na ye sha ase se ye de no e betua okay na ye dua ye nsoso no wo akwada ne trimwe akofi matire unwie o Upenwi abra hairdressers for no barbers for no enwi no wo kan no wato bu kakra wo upenwi na enwi na wo na enwi o ya to bu okay kofi mema unwi na ya na wa ya unsa no say no ya na wo pa cheze opa kofi wa empanifu fidie mu a enti yen kasa bebi bese upenwi nkwa dia right abusia map hair cream ehon komo na yedi no fa numbers yi unu akofi abj me ma wa de boneda ade bia mekwa kofa ba bia ya de a maye ho research ayusu bia ma na boa me ena me de bro pusomo homa no e was 0242 860 539 0242 860 539 and I say 0207 818 772 0207 818-772. Mr. Mab, yes, sorry, we'll find out words. Nah, yeah, sorry. Me person wa ya de kakra bi kire atiefo na di wie. Sir, o ya kakra bi a kire. Okay. Kwanya be fa so a enku no ba apply. E ma no titiru. Right. Yeah, bacho enku no. Se bia unya enku no bia. What's ya yemfa like the way I mean what you need. Se yemfa mfamu say. Okay. Emfu mfamu. We na sa emfu. I was say etimi kɔ utinase. Because ya webu ho no na betimi. Eyi efu enwi wo de fam ti ya anya ade befu. Na even because utini matutu a wote kakra bi a wo de fa say ase no. Na wo de a base ase no. Okay. Ye here say be coat. Even kwa salon kra na so omo hihye no omo yi a omo ti nko omo de fa ase yeah no omo do omo nta afam sei eno ano ye mfa nyin wo de fa nyin mu dia ha be ka ta nku ni nye papa enya djuma ba na ha wa wu yisu no ene mo also de fa ase no na etimi fuma mo ese o titi fa trinum na fa ase dia what you say ase nso de wo de fa ase no kra ahihye ase adie bia nso de ase nso ye kama ase no de kofi e be kire nema ai won so wa kire de obesi using that's right because obi wo se meto a minim so far kofi e ba fidua we me kase nya media ni monyam so bia ni ho a obeto nku bia ka kire me se na no mami bi me wa ha no de 300 cities buy o se kofi o si yen tombi me ni adwuma ye ma fa bi me so me de kwa kosimiti akwa tonti abusua adwuma na ye de aba no so obetena fie pa asu adi awreho de o de fa 200 cities bra fa 300 cities bra de ma o map ne bi ton mani pa be num nan
wɔn mo ana de adanse bɛba edwa ɛna yɛahyɛ wɔn no Kofi me de asɛm wo twa to on sɛ abayewa bi frɛ na ɔso frɛ I am free na one ɔfakin George Craig kan ho asɛm so bi sum rebi ɔse ɔtɔn biribi na de bia wonya 50 cedis e de twa susu ɛsan kora de bi man ba ko school wei wobɛtumi atɔn biribi baabi a wo bia no wobɛtumi atɔn bi o so wo akura baabi a wo bia no area hɔ no wobɛtumi ayɛ rep hɔ enti ano pama kasa no nyɛ tenten na mesrɛ wo sɛ wotie mi nko ade a gyina mba isesi abiem 0242 860539 0242 860539 kuma se ye wo hwim hwidiem na ewo wo san so bepiem e wo kagitia adum pizza to tumfo statue kese no anim wo na kwasi agima abro san di kan no ba bia force fo ma no gyina no a wonsa benkum so wo na ubisa wo so global sewa cosmetics eye ma me kunadu ukɔ no mu a dudu bi a wo pe bia no nsa ebetumi aka ukɔ chana mo nso so a wonsa betumi aka mo atonsu ba bia chana mo ewo ahensan ukɔ ho a dudu bi a wo pe bia no wonsa ebetumi aka bi awurade nyankopɔn hyire obi bia na onye okese na anopai ɔhaw ne a amane bi a wokomu bia no fabra mu a mutriwi no ntumi mfu ebubuo emu aye ha sɛde ya menu aba no ɛka ne mane nkwase triwi na entumi mfu no ɛyɛ yare na wase enti sɛ wode faase ya saa yade ne nyina ɛto betwa ama won so wo ho atɔ sɛ wo panwi abra wo pɛ sɛ wo gyina bodwe abra sɛ wo pɛ sɛ wo gyina baabi abra baabi apɛ sɛ wo gyina bia no ye be gyina mo akama kama wayɛ dread fabra ye wodi nkuin bɛ srema mo na ye kama rasta bi bia nkuin enkyiri hwe wayɛ pɛm kora no a wobetimi ayuzi nyankopɔn nhyira wo right abusuya Mr. Mab ɛna wote ne nkanti bɔmɔden na pusu ne homa no ɔbɛma wo nkuni bi ama enwi no ayɛ kama enwi papa ɛna wote ne nka no betwa me ho abasima na me ba me wofa kofijima nko ana betena ase ene ebeji ta Bidina minimsa ya umi ya dimbetu apagamu
ɛna yɛde dwumadie ɛbrɛwoɔ ɛnɛ meyɛ so privileged sɛ meankasa me wɔfa na meme deɛ mene ne hyia mo na mofrɛ no wɔfa wo meme deɛ mfrɛ no champion ɛnɛ champion fia champion mo akɔ aba ya oburu santan na bibia bɔkɔ deɛ ɛnkwa wura dawroma ahoɔden memfa nyɛ hwee me hoɔden sena kwabai nice one ɔfa me hu ano m'ani agye ɛnokorɛ because me hwɛ kuro dada bi mu ane yɛwɔ yabro obroni frɛ kasa bi sɛ status na yɛhwɛ yɛ dibia wɔ kuro bi mu ane yɛwɔ ɛne ɛnɛ kuro foforɔ bi a yɛabɛhyia mu na dibia ekura yɛ na wɔbra ɛyɛ bɔna ɔbra yɛ ɔko deɛ na yɛbu nkɔmpɔn hwɛ yɛ kyi a onyame wɔde yɛduru baabi papa ɔfa me sa mo akɔ aba mejo so IBJ waba so dear for IBJ enka te ne efro kofi kofi adu se uko school na ni brofo din a ufie din no an ye dan no de your brofo din enti udi kofi adu brofo de adu kofi simple I salute no nese kofi jima jima kofi eno ana ade ko so bewi ti school muso nka teacher no ga kofi jima umfi no kura so ka jima kofi enye wa say a presence afi no abo no brofo din right ebusia mi agasa mi ofa kofi jima nkona ene wo fiduem ha ene ye bedin komo bi ofa wo teachings bi ne philosophies bi a ya no watun din se ewiase time bema ena me pe se neme ne wo fa din komo se ofa na ensem nyina wo wiase di entina ususu se ewiase wo he no time bema Kofi ofa home ne edi kan medo wase na mada ahwefo ene atiefo a omoanya mre ehwe yen etie yen mada omo ase fize ewiase se obi tawo mpo a sabe ebre bi atwamu na ye onipa bi o oba TV so a obi kura timi de eho abufo epai ni TV kura se nipa krokra ba so na enso se ye betra so sei na mo anum TV no ana mo ampai no na mo hweye ya na yenso ehu se no kwasem ni odobi ewo ye ne ahwefo ene atiefo entem nyankopon enhyira mo pa na Kofi ene asem kese ena odi aba no wiase ta be ma ye ntam kese ma mema na mami nkyere we mu ansa na yakoyanim okay wiase enye nipa nyina na ne ato obi ato no ena ye kase wiase ta be ma ye nka ma nipa nyina okay na mom dodo no a ena wiase atan wo dodo no a se ebia ye fa be o hanchiche mu a wo be be bi otwe ana duokono de wiase atan wo wow na se ne osika no yɛmfa mfiri ebra sabe o papa no maame hyiae okay na nyankopɔn yɛ nwanwafo nti ɔma ensuo bi a emu ɔtoro kakra mienu hyiae na dane moja ɛno kora no ɛyɛ ade a ɛnwanwa ɛna mekenkae nwoma bi nwoma no na ɛkyerɛ me sɛ sabe bɛma nkwamwa saji ko a nipa wo mu eye million enkwa mu a eba no ko ba ko no million nanso nyankopɔn timi ya adom ama ba ko bi a ne ho ɔden na ne ho hare ene timi dware ko wura awotwanum owura wo mburu mu a na kroso ebi o ha aboro so amienu biensa ene na duru bia India for so obi a 13 ne ese wo mo a na mo na nka ye fi abete eja social media nti ye be fa ne saa koya so bi mpa ye nti ase enso agidi enti nyankopɔn boa ma wo kɔhye o maame a wo twam enti ase 1 in a million o ye ba ko a o dam pimpim enti before say nipa be ba sa skranya de da fom nyankopɔn do ene power nyankopɔn power ne de to ho ansa na o hye wiase
aseɛ no nti ɛna ma wo ba wiase wow na ye beduru wiase wia sabe mma no ta kyerem sɛ onye mbɛma nneɛma ɛbɛto nko onye mma nso a obi wɔ hɔ na fidie mmae sɛ ye bɛhwɛ so ye bɛma na ba akora no na ɔmonye mmɛma omuhuru yɛse bɛma onye no bi hu ahomete paa ai niento daro ahwɛ abehu bi sabe mata ni bi udidi ana ade akyɛ me obi onye mbɛma otimi we kyereboa do you know kyereboa kyereboa ani sɛbe agyanan na akyenkyene asa wiesu e kafra sam de akɔto aduane ho ɔfa no hwia saa no bo nso de ahenanum no wɔwe ne kɔndɔ ade a sɛbe enko yie kura no ɛyɛ ne hwam obi betimi adi atakwa amedai bebre ebi di hyire ɛnom ɛne ne keka aka oni nyina ya awo ho sɛbe obi nso wɔ hɔ a jesu otimi kɔ sɛ obi nom cigarette no mpu mu so kɛkɛ ɛnam awo obi wɔ obi bɛwɔ ɛmɛma wɔ na mekyerɛ mu no ebi nna fam nanso nyankopɔn yɛ atom na ɔba no kɔ awo so na nyankopɔn soɛ no na ba no bɛto fam a yɛhwɛ na ti kɔ ne ti mɛma ne wɔ ya ne ti taso na oda hɔ na afei yɛ pagyaw saa na obi bi sensɛn hɔ na bofro tukuma bi bɔ ase a ɛsɛ wawo bɛɛma nti ka tete no o bɛɛma saa na pani ba no obebisa wa obisa sɛ wawo nipa ana aboa enka tete yebisa sɛ wawo nipa ana aboa so mi wo nipa na kyɛ so wawo bɛɛma aboa de binim me na me goka dabi minim etiase wawo nipa woyɛ wawo nipa saa no yɛ no toto atwere no ho bible say onyankopɔn bo nipa sɛ ne suban so ɛne ne nsɛ so bɛɛma ɛna ɔyɔɔ no enti yɛhwɛ nipa a nyankopɔn suban so ne nsɛ so bɛɛma ansa na ɔba yɛ by product oyi no afiri bɛɛma mfe enti bɛɛma na wo ba o agya wo agya ɛna nanso wo agya wow bɛɛma ɛna nyim ɔba ɛwɔ ne mfe ɛna yeyi ɔba no kyerɛ bɛɛma bɛɛma wo sɛ what ɛne yɛ akɔ bɛka sɛ what a wow wɔhwɛ ɔba no sɛ na osi gyina hɔ kai na ho ɔfɛ ɛne ne nyankopɔn de ama no a ne hips ne ate ɛne ɛde akyire a ayɛ sɛ yi o ayo kofi hips yi wɔfa ɔwɔtoɔ ɔnofoɔ yɛase ta bɛma no nyina ɛka ho ɛne kofi ɛne ɛnɛ o menua enti ɔhwɛ ɔbaa no hu sɛ ampa a wodiem dompe ɛne me honam ampa na ɛma yɛka akyire kyerɛkyerɛ nam de ba me ma nipa te nneɛma bi ase simple na mduru hɔ ɔmo ate ase yi ɛma yɛka akyire ɛwɔ abɔdeɛ mu ɛma tirim yɛ ɔmo dɛ ɛbrɛ bi atwa mu nɛnɛ ɛma nyini kakra ɔmo firi dɛ no kɔ atirimɔden ɛne ɔmo nyina ɛma nyini kakra firi tirimɔden no ɛkɔ atirimɔden ɛnyɛ maa ne nyina okay ne sɛ bi mu ebinom eti minua yawo bɛma wie no obɛhyɛ ase obɛwia sabe ubetutu wanante ndi nyina ano na nyabe isra production room for MC for mo ya de pa ɛna ɛwɔ hɔ no wohwɛ TV no a na oba no na edikai obɛyɛ abofra empanisi abo afra moa enti sɛ abo hɔ na nipa do hu om so ebi se wo mu nyina do om na nan ne nante that's right ti wo de abo afra moa na wanyini abɛyɛ akoa daa ɛne efre na akwada no ɛsɛ wo yɛ akwada obi a hyɛ otimi sma ɛna mpanisi akwada so ne suma kro na no akɔhoma that's right se ye bo wa na ye bo na pɛ suma kro oni akro didi wi a ne ɛbɛka ase no ɛyɛ odia ɛno efre na apostolic leftover thank you so pino no ɛyɛ odia da bia ba me ne mo ya akwada bɔne ne asoma wa wonkɔ akombeku obɛyɛ akwada wi a na afei unyini ba
na wabe abrante eno ne brawa onte Kofi Jai yo se hwa na mekro Kofi Jai se hwa na mekro ne oya abrante a afenu asiso na usiso a ubedru baabi na wakono ahyase yewo ebra obi ade ahyase okay efiri emfie dumienu ko ewo yeye emfie mu woyɛ bɛma wakono betimi ahyase bize mema no ebi tiri nwifu ntem okay SMB me ka tiri nwi aso ate ase mehu connection no yes okay ebi die fu ntem sine bi ɛna mo no anwi ba ho no na oho de ma bi enyini ntem right eti akono no hyase wo mu a obi oha obetimi ahye ne de so obi oha wontimi to obi oha sabe ofiri ne ma egoro ato prempem sabe ebumfu mpa wo mpem ne osa obi nso nyini pa sabe no onka nso da ne nyina ya mema yo enam de baro wow ti bra wo ye be ma baro fe na ufu abodwese na u nyini se wa nkai ehu ne o se wo ya o ma me be kai o papa be ka jo gofi se de wu nyina o ye ka wu nyina no amfia na ka se kura de waso ma wade ne e pese e bobu tu adwum se ko wale e bi se wo so hyase e bo bra yeah wo so hyase e bo bra no na o pe bibi yo na ye ne e wa kura se ne de o hyase a wo no ma me kwa afuom no na watwa afuo no kakra ma o se ha ya o de ye ti wa na abedua mod ba abedua banchi ubedua bibia na biba ya mo atwa bi akoton adi eti ne ye ma me ye wa kura se mo re che afuo yo yeah ena ewiase ye ya ma kuayo ay punishment ni enti ete sa de se uko school na e boni as a teacher yenkotwa doma enti adono de oda chese punishment nenso okwa brochire ne kura hodo o machi di maya hodo a o maji ni nyina yekuayo ni nyina yekuayo na amomo agidin enti brantie ebra wo ba no ano ebra ubehu se wiase etai be ma no enya bra usa ebetumi abase abrabo no usua no ofa niemem se ne ye mu bi ye fa bi mu no yeah ye bre pa frise efie ni bi ena ye papa no so gya ye ma me no ntem ena ka mem ha o si gya wunia wa gya ma ni nyina ka ho mu nyina ya ka sebe na yes nom ebi si ntwedwa pacho unim ntwedwa ai nano a wo ba ha no wo kire mase piao ntwedwa ye o mu si ntwedwa e ya ka kasa enti mu kwada no mo ba ese kusie bi afra na nyina powbon anyina powbon wa nyina powbon se ohu sa kusie no a on hye da nya kese efse wa nya no fopa bi anom wa nya maame papa bi amna hwero wa nya papa bi amna hwero eti no omo taa ye nketenkete anyina powbon no ena ono nso oni ahode odi betu bon eti bi ara be ka say kofi jima bonda da bi ena okoyi kusie ni free mu no nso de ho akwa ni fie no te ho abrabo no eye de mayen akosi se obi ho ne maame madoso mebe na enkomo anamu de na mo bebreka na so me kasa me ka ende me ya wo be sori ensei yo minua champion me ko pe obi ba e ma na maame ka tem so mpo ohia ntumo so na me nti bi da ukose ne pe me ko se ne pe eno so mpo hia ntumo so me pe akra abai wanse me wa no wani gye ne ho mani gye ne ho wo do no we me lie chiki woyebu unua me ko se ne pe ma no maame ka tem so mpo ohia ntumo so ne ya kase ya tu bibi aboso anu madekro ofa kirem koso na nkasa eya ponche nam odwan nam wuramunam ayesie okay ne afuafu an nketenkete se ne obi aba obetimi atobi obi ba otimi to nan no aka bom na aye bebre
wode oni sika ato baako na emo yaka so ohia ntumo so a te se ne yasi koso no no wasa to koso baako akosi koso baako so ni nyina dan koso ehia o maame ehia wuni wo ehia kwadai na akọwaro ohia ntumo so ro no na se we na se wo de kasa abo kasa so na gisi ya ne abeja ne kokore firi mumma enti ya fa baba wana maame nenso me de betwam enne ne maame hu me ofre masew enko nyame ama war bare e kire se ensei wan kasa no kra no asem owo te no eduru ba bia wa beje hu atum se oh we di asei se brebi atwamu na me so dae se metra miami fia na me kasa tie nyankopon if se na mo question bebre se nyankopon cement bo ni ade ko ni anwia de wo ba na urade me kra nko first car na me akoto plot and the plot bo me ye dem mato plot me dem matwa blocks sika kra wudi kosi dey ekodan mo ntese car na bi akwa ba be yesezi amawo ekwa e mabio uko online na hu cars bi boa then you ask yourself hey na yi mani kra because ye bo edwa ewukrum kohwe ba bi fata o ne kotra o so anhwe yi unse edwa bo no ye bo no krum a stuffing chairs wo ene nkonya di fita adredra ho ene ye wo plastic chairs nso akwawe so wo ho mesre wo okọ akotra akwawe so na ye yiwu ni ado ba ne ye adredra ho ana do betra stuffing chair mu a na mu anmunyam na emom ukotra stuffing chair mu ni ye yiwu edo ba plastic chair so a unwi ahwe na so ni woni baye no watiko yo se dio watiko yo du na wadiro se profo hwe na esa advantage bi o se blaster panel brebi woni mo ese fufu anyinya chesa eka everybody o fa be kube enti ohwe sabe ubuchi a okọ ohwe gura hwe ubuchi a ho etu ko uka de bo de amasa me nkọhwe kura de enyame lai na so nyame tiase ye ba no nyame guso hye no ho animonyam eti enim se ne aka no enka achi enti waya ba mu a magija bebrom ne ye kọ yerima koduru ba bi a ewiase be hya ase so ota ba ma waya ba mu a enka tete no sene na wareje tie ene nemrem ya brei tete ne enne no sonso bebre dem pa enka tete nya bema ne bema ene oba ne gina ho ne akasa say I love you and na so confirm machine press I love you or say I love you too whatsapp ne ade o na empenisi nipa enu asem ka tete kurotwa amansa se enka tete ye jaw se kodwun oba nim kwan la betimi adwam agu ho betimi anne tete no me na ka kire obene o hopo be po me ye madu se me pe ba bi me wo fa she da kire me se na ezi oba la toy uhunu oba no na wa chia no that's right na ono nso ajewo so na wa bisa nse ne ho te sei na waje so na se ya ma script a wo de koye sa adwuma no de koye oba la ma wi ni gina gumedi ni baba gumitrim as me show oba no mitimi nka na me ho puse ya na masaba fie because ukogira ye bezo ukogira oba nim na de minim ebi ana bonsam abo tramo se ready go mani so dia ofana na kura na form sa o hwe ni wo school nam se me koye girl be like girl ya dame unuya girl na hu se me yada no okay etimina bi no invite me ofie and am kontra girl ni fie ono nko aneda ababa we adwale awie abegira manim pieto nim sebe mprabiasa wa be koto manim aba na ne hwe abonto minim ne bonto ne hwe ebonto eboho ene de me ka senkese akramo fanche se na me ka se wo fa bia betimi asi ena me tenachi na me hwe adi ena enso ye yiri memma emubu ejeyi se me ka se di mewo mu no me tumi anka me tra ho sa gari ya se ogra se wajimi ora wasoro cheme
Opa me anajo. Emma me firi kutia. Beka we kasa man hia be ekumia kamijimie. Jimi sa. Enti tete no se na be na sa ne mi ka bi nwia wo no. Uhunu oba no anu akobo papa mane. Yeah. Eja pacho mahunu abra kyerema. Ebi a yemfa nso firi tachiman. Me hu se me kra en ne kra hia. Okay. Si etrase e bobra. Ebe buaye. Eti mani gire se me waro. O papa mfa nya asem. Obeka so de ko. Obehwe wa ma waka ma wa hu se wani abre. O papa so behwe wachi ehu se wo ya adwuma. Efisa wade e ka wom. Wo yale kura bebo akonhoma. Ma me nka nkire wo. Wo yale kura. Wo yale adaji no. Se wo yire peso ye nkwa abre wa. Nu abegina wo mpa no ho. Wo nu obre ba so pesam ni mi wuradi nkomo kakra. Nu ode na nu abo asum. Me wura mpa cho. Chirem baby eska ne da na mfa benya nkwa amre. Na ofasa wo yare de wo nkwa adwuma wo. Hwe. Ade aye ntumu ya konhoma. Ada betum kura be cheke amotua. Mesre wo. Ei. Se wo ko bukwa ya mesro di emobro sumai. Okay. Uko bukwa ya di mobro sumai. Ne bi bo wani anhono. Enye dani akwa. Enye dia. Emobro bebo. Akonhoma ye ntumu otom. Ei. Akonhoma ye ntum me ka kire wo ne. Sa. Da bia bebo akonhoma. Se wo yade o. Se wo yade o. Se wo nyade o. Wo yare ebe ye nkwa abre obeka jo se chire baby eskadeda no onyi bi nya nkwa embre. Wiase ta be ma no. Ashase bi no no. Aha ne firi. Enti minua wa hunu oba no a. O papa hwe wachi amu so obetimi abo akonhoma. Okay. Wo ye be ma. Obetimi awale. Afei so o da ho ahomache na o papa pie ho. Sa mre na support amui. Okay. Ye she nika na chokoto. Chokoto ya. O papa be heda be bo pura hwe. Ehun sa no pa no. O be ma. Awure nche. We anu afra kofi so bra. Okay. Ni nyina ye treksa ne papa de hwe niema. Wo so o be ma no ejinam. Ena bi nso ha abrimti. Wo fra say so a wuntimi so lentem na daya na don sa hye ho. No a chela no say abrim eja wom. If say enne memma no bebre e di show tanga. E kofa ma bi a o memma ewuo. Asofo no bi entibe hwe. Ba ya nya ko wura wadiem. Wa hu hwe nyeye. Na obehunu bi a wonka. Na akoya sem e di abro ba no onama no ofo. Ne bi za da na wonwo. Ebi so ade mfiri no. Na firi ba mai. Enti o ba panya hu say yes wa ya ase no ye adwuma. Hu say obi bia correct wanyini. Obetimi ahwe ba. Na afei wa kire abena kire ma. Na ya soma unua ma no. Abo mako spy fie ho. Okay. Akodidi nkomo wo nchenchen. Ehu se fie na wo komu no sebe yare boni bia e kam ana bori bia ni fie ho. Ye o fie bi ho amufu akromfo. Ye o fie bi ho sebe yare boni bi ti se efem yade a ye boni gan ka ni twere. Ebi ho adammo. Okay. E o fie ho. Ebi ho ha wo ye buburu a ekum kototo anwea so yi. E wo so mo hwe fie ho. No fana ohia no so e yade. Ohia yade. Ohia yade. E yade kase pa. Ei, ehia ho ko hospital umu. Unis ka yade. Ko bi ohia yade kase pa. Ohia ye yade kase pa. Aho kire ho no ohia ho. Okay. No ohia. Ade na mo nyu. Ohia ye yade kase pa. Yeso ohia kwa ya dambo. Yes. Ohia. Enti omo hwe wenum nyina ehu sa bibia ni fie ho how bia ni ho asabe o mafiri sa fie no mu a enkofa sa how no meto so daache. Wow. Fi se suban o fie no enye dani abehia baako enye dani a wan hwe obetete wo abrabom sa na wunya hunu wenum nyina wi a ansana empanifo ne o papa kodi nkomo catcher on say ye hu basmesi ne enso ye basmesi si na ni gire won ti ye behwe
se kwan da ho na bema bi anto no so boa okay bema bi anto no so boa ya gye no ne abeya amamre se ne amane na ye de na koma ye ba bema no emema ne kosre awade enyema na chese bibia si akwanya wo ho a na papa na bisa se mo ba bema no peso ware me ba no owei fi se ye kwa ware sra ya na bema no nka ho ansa ne yi wa kire se ibj wonie eti eyi ukire papa no wie ohwe wo so wo dem hwe nanimu a ne maba me fia yeah mahu se papa no obetoto ano kakra mahu se bema nim nyansa okay odi ne ho ni osuro nyame se ne maba me fia ebe buo fie amna konkai no agye atom afei na ye be ye ho amamra ni amane ne ho ahwa ne twoka enka ne safu ene aburo ene niema ena na ye war ba de ye ne ho niema sabre na snap mai akiri ansa ena snap ba eba ye de snap ekwa oba ho ade na kristofo no ya ade bi ewa ha okay ya na omo ho osere metaa M6 kakra no obi wa ose snap atwam eye sebe empanifo ne akomfo amamre etu onyu su snap obeyi su champagne na ka hu se ade eden saye no ye mfa nsuo nye ena nipa ade bo etimi sere nyankopon ma ne gitum eye ya amamre yeah amamre kwan so na nso ni made aya na esere sa wade na nkoyiye na wade no gu a no de abeto abusuafo anim se me beje mensa oba snap ne be yama no wankaso me beje me champagne dabi obeje nsa enti ade a ye di nsuo ye mfansa nye yeah bema awade awie sabe mpani so obi nware ne tamfo o ware oba no a onim so ye odofo enwa wa no sabe one ne bebo bra na ono oba ne hya ase na mo bo bra no a eho ena subai eda ne ho adi mame nko machi kakra aka mamu no se o ware oba obi wa afi no obe ware a wonsua ye wo nkotokuo no enka tete no ne afre no kotokuo na ye fre no envelope uwe sikapa ubetima envelope no maako num o hwe na mpa ho asem a ene emiensa o pa ho asem kakra zo a enan na ne America num no ye obi obema abusuo oba no firi mu bi okay obema papa bi obema maami bi okay obema maami na busuo bi no ama nkontaji bi okay obi okro otimi kasa bedwafo kra nso za ene kra de bedwafo de nyina bam right ena nianka ewo se ye ma won bibi pa wa ware yese no ne edika ye eja de no oba kan ma we frɛ ne danta ai eno ye mondi se sika ebisa se nye nekura na bibia ye bibia akamam ha ya toto amamrase ama ne sabe enkura ntafri nipa no a enka asase kura nke nton ye de snap na utusunsa enti danta no Jessica ena ye maame de ne ye muhuma ana tamboba eno maame de sa na ye frɛ no ena akontaje na si kwan ebisi akonta Jessica akontaje na si kwan ni enti akontaje si kwan se be ma foforo bi aba akonta ka je se hey menua ba ne de obi de tabo ato no so enti wasi mema aka nyina ekwai wie why oba no ho ade nyina wie mo ahya ase ebobra ebra mu di kasasie mu ye bibia no abusua mpre emma oba ne bema no mu ni hyebu kosi da mo be ware awie na mo ware wie a senia
ɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnne sɛ ɔbaa wo a no yɛ babunu no o maame hyɛ da kɔtɔ nwera so onim nwera fitaa ana afuruban na ɔde abɛsɛ mokɛta a mobda soɔ no so na ɔbaa ne bɛrima no ɛda so a yɛwɔ nsɛnkyerɛnne bi a ɔbɛba saa nsɛnkyerɛnne ba sɛbio afei na ɔbaa no na hata na fafa no mu atea alele nkua na lele nkua no adeɛ bi wom ɛte sɛ afafa ɛne yɛfrɛ mborɔfo friend virginity. That's right. ne baburu nsɛnkyerɛnne no ɛtea kafra pɛnfɔ mu animu a mogya kakraba na asɔ anwura no mu enti adeɛ kye a asɛw na di ka bɛyi wase baa abusua no na da TV no so no aha ɛna mo hwɛ no MC a we good pa very Kelvin. Oh Kevin Kevin for omunim nyansa pa. That's right. Onye di pa to a sɛ nyame bo amamu bia kokora bɔne a meda so wo meto bani champion etimia enne da so no ha na ayen senkyere ne sɛ obɛfa me ba no ɛwɔ ne babunu yom na maame na moamoa no na ɔde akɔhyɛ de etat ana tranking wɔde hyɛ hɔ for adanseɛ ɔkyerɛ bi bɛɛma wo pɛ ne gyaa no na abɛgyina bɛka sɛ woba no kora na wakɔyi sɛnkyerɛ ne na abɛkyerɛ wo na ne boa ne ne ma no boa no sɛ ɔba bi wɔ ɔhu bɛɛma da ne bɛɛma a wadi ka hu no ani eti onim hwee ne onim a ne bɛɛma no asa na menua utira anye yiye na akofo ba sabe na lele nkua no why no say Accra road a ebe ha pa uni moto na efre no moto v no se moto nwa no no ne mu wete pa na moto pa bi so abesim na police car na mu na soldiers car na mu na bidika bia eno so achi akofa bidi o mampon na so namu na articulator namu ebi so kra yetete Bedford engine Bedford na namu ebe wi ase na train kra sa be twa kwa no due ɛsin o mu nyina atutu na so ahwe yie na wo be ma ne kase ancha akwasi mensa no opɛ ne paade a wono da hɔ kra agye no akwasi mensa so nyo so a nyasa kafra ne ho kra nsa no minu ansem ofio awade ansem wom sa okofa ba sabe wi ni afro no da tramo ni afro no da aplehi ni afro no da we afro no da memmen sabe wa so ansuo no aso ansa no a ahuniemu oduro enti wa wade no se beye yia ɛhɔ na hyɛ ase minua ɛhɔ na hyɛ ase o champion ɔbaa bi wɔ hɔ a ohun bɛɛ ma kora no butumi fo wei bebree hɔ na wade no hyɛ ase egu wow wa kacha ne mpena dada no akafra ne deɛ te sɛ pɔnkɔ ana furumu deɛ no wi ni abrante tramo boy no sɛ onya tramo ne wi no ɔsɛn wo so a na otwi mienu kura no nsɔle ɛna wo de champagne kwa kɔta o kɔ na wo akɔfa sɛbe krama deɛ de akɔ wa ani ho yɛ na hinya agro eti binua ɛnneɛma bebree wɔ hɔ a ɛtwi ni pasai okay ɛwɔ wadiem ɛma bambuo ba ebi na abobɔ so no mehyia baba wa bi me kɔyɛ ɔno ne kunu wedding hyia no so fa adana yɛ wedding na ka sɛ bi kunu mfe ma no adana na wade no guye bɛɛma no sɛ ɔbɛn ɔbaa no sɛntɛ bowura ne hwene mu no wɔbra saa sɛntere ne ni baa no ho dano mo ware na saa sɛntere baa na yɛbɛfia no no sɛntere bowura bɛɛma no mu no wampɛ da emu ana ware no guye ohunu ɔbaa ne gyegya ne hwene mu
hwɛ awade ya ade ɔho nipa bi ase wo to wiase a o se no na edi ka bɔ ho pae ɛyɛ nsɔhwɛ bi a ɛden ɛne yɛnsua yɛnkyerɛ ti sɛ bi a mass ne ato 1 + 1 = 2 awade ante saa obi anko ne story ɛwɔ awade mu wow obi anko ne ɔba ɔne behia ɛna wo yɛ bɛma wo sɛ wo koto ne ɔba na ɔna behia ne yɛ pɛ sɛ wo sɔre gyina tentena ɛne ma bɛha wo ɛna ɔba bi so apa gyina tenten wo pa da fam ɔmfa bɔga nya soan ɔno sɛbe krama tafre n'ani ase ɔmfa anya hwee na awade no o wade wie na o support ni papa nsɛm bio eni maame nkyɛn bie mu a ɛhɔ na wo besua nneɛma baako mienu bi ni akɔhomabɔ amekan na wawo baako akora no hwɛ abɛka ho o sɔre a bɛɛma waadwiri nyina yɛ wo hee kwa bɛfa so ahwɛ ho obɛhwɛ ɔba obɛhwɛ ɔyere no a wo bienu na ɛkɔ sukuu sɛm hwan na ɛba eti bɛɛma sɔre a why heja aha na bɛɛma asɛm ne ba no aha ɛna wiase taa bɛɛma no ɛhyɛ aseɛ ɔfa so bodua mu kakra na yɛnkɔ Daphne aso yɛ mbra yɛba yɛbɛba wuram wɔ wiase taa bɛɛma no hɔ abusua twɛn me na afei na yɛba pɛdi nkɔmɔ no wɔfa tenase kakra na yɛnkɔ Daphne aso yɛ mbra right abusua me come for the magical tea of the moment at the amount Daphne's herbal tea yadeɛ bɛn ɛna da wo nipadua so ɛyɛ cancer and I say diabetes mepacho ɛyɛ asthma na o stomach ulcer yadeɛ nti ɛnɛ wanimu kura guase yadeɛ nti abusua yi wototwene sɛ nkrɔfoɔ se ɔma yedom betimi bia nti no sɛ yɛgya wato dɛm ɛna yɛkɔ yɛnwuma so go yadeɛ ne ball no mfie nan na num ni deɛ wɔ sɛ abusua de boa wo bia no wɔma boa wo but still woda so yare mebacho o yadeɛ bia yato ne din sɛ kwankora na obroni frɛ ne sɛ chronic empo ne bi mu kura sɛ yadeɛ na ɛha wo no ɛyɛ spiritual ɛneɛ yɛ nananom akɔmfo hɔ wakɔ hɔ adunsifo hɔ wakɔ hɔ asɔfoɔ bi mu nso hɔ wakɔ hɔ baabi wɔ kora wokɔ a yɛtwa nkokɔ ne ade nyinaa ɛma kokɔ yɛ se afa ɛnso na se atatai no deɛ tia na tie wafu ya ayɛ dusii deɛ tia na tie o mebatwɔ wotumi hwɛ obi anim na asa na fro na tia ɛm sɛ wo kidney ne yɛ afeli but no wadwen yɛ sɛ eduabɔ ho wona me kanfo Daphne's sabati ɛde ama wo doctor say wa declare sɛ kofie na kokowu ana wo yadeɛ bi yɛse fa kɔ abrochi mamu ne yɛnyɛ wo surgery bra o maame na o yade asese ne yadeɛ na yɛ wo dadwene because bosome ensumpo ne yɛ gisika kɔtɔduro bosome nso ne yɛ gisika ɛwɔ ne yadeɛ no ho wo na me ne wo kasa no me kamfo Daphne's sabati ɛde ama wo efiri bɛ afinie ɛna metro challenge ɛde ama mahwɛfoɔ ne matiefoɔ sɛ wo stomach ulcer brana memfa Daphne's sabati bi ɛma wo sɛ wonom na wɔtwe na sɛ stomach ulcer no da so yɛ adwuma bra me hɔ ɛwɔ Sompa bagye usika matena aduro no mfa nkyɛ me yɛde ama bi mo yɛgusu ɛtɔn nanso obi antim mahamagye ne sika sanse Daphne's sabati ɛyɛ adwuma aduro yi ɛna akwada bi ɛfrɛ no mabna na wanya breast cancer yɛne ne di nkɔmɔ Sompa nkɔmɔ so maame Frida frɛ sɛ ɔwɔ aduro sronku bi ebetimi asa akra ne yadeɛ ampaniampa yɛde aduro no mabna ne mabna na ne nufo atade kro ntimi hyɛ no sɛ mabna kɔ suku a ho videos nyinaa yi kyerɛ mo sɛ de akra ne ba ha no mu ne ade nyina da ɛno na maame gitum sɛ dabi aduro nwanwaso sɛ deɛ
ɛwɔ sɛ me di anim bɔ ho dawuro na enipa yade o enipa kura sika pedro enso wɔtɔ aduro a onya ho pomasi bere bia pusu ahoman sesi ae na frɛ dafne asɔe wo so wate ai bi genka sɛ ɔkasa fa ɔmo tii nwanwaso no ho aha aduro no ɛyɛ tii wo de frɛ 0596 502 625 0596 502 625 and I say 0500 922 299 0500 922 299 medofo minim yade aduro entimi nsa wo de yesi tu kwan kwabrochimem koye sadwibia to bo ase brana benum dafna sabati ni bi ansana watu saa kwan no me pa chopa afi nso de mesire wo nyina ne se wo yare o se wo nyade o no entwen ma yade mo wansa ansana wapaduro aduro yi eye immune booster eboa ni padua ne siesie ni padua na se ne enom no anopa wada sori a unidi ye no obesa teaspoon obroni friend say teaspoon atra yade num tea no ebi kura hye dafna sabati num obesa baako na wo de gunso hiem mesre wo de kanum saa ebefra nom sima ba aduasa obetimi adidi anwumre nso anwumre a wokoda a wadidi awia ye obibia awia unni bibia nko nipadua no mesre wo obesa teaspoon no baako e de gunso hiem ensuo no sɛdeɛ wode fra no yɛ sɛdeɛ waawopɛ wo tea noma daphne sabati ko nipaduam afi yadeɛ ma ne homne so na daphne so enkasa sei pepepe ɛna yɛyɛ no enipa a ontimi nom daphne sabati ɛyɛ nipa onyem ɔba wafa furu me kyerɛ pregnant woman me ofa wa ha daphne sabati no aboa no ofa me enko daphne ebia ye bodin ya idin no kra efata yare ebe ya na obi frame se na nanum wonka na de o kire me ni se aduro no nyo no toye o obi ne toye nanum nka no obi ne toye ana oni ho no se bi no moye odi o sagu nanum na o we no ti se gale no on say e ma bitiri modern mema bitiri modern na wahu bibi wo dofo ho a wonka ebi bre na dafna abeyi saa hawe nyina afiri ho ade ba ko e wo dafna ho ni se nkwama no e wo mu no e ma wo nyane se wo ma se mu so apomodin se mu seti sen bibi biara said ye me offer sikai dafna de me freno nkonya yifo na said ye yale no tie bia no madam fu ya o se bi obi die owiagu nanum owiagu nanum wi ni zegali afi adansi die abam wa wi dafna no wi dafna gu nanum e o mra no nipa no ni ho ama nanum nka ni nyina eko afi na nipa bi ka kire no se na nanum wonka Endi na make say ma bitiri mu odin ma bitiri mu odin se wo pe obi a I dey say minua odi say baba so yale the friends gonorrhea unze eyewa usuro say wo ka kire obi boys no mebre o adwen say ni obi nso nkotibi bet is obi odo no obetima ka kire say ma me papa yare we ere e wo ho na dafna ade a eye no de and necessary yare no nyina me say said me offer sika e wo throw challenge no 1 year twam obi anti mi mba say me beji mi sika bola sa ye bo no obo asi ni ade nyina dafne ya enti me kanfo dafne amaw nyagidie sa dro we anga sa de gidie wom uni gidie emeto because me nua e yire e wachim dwaso Mary
edi adansia fa Daphne ho abesi ne enne kohwe na ho odin a odi koje aware won kran Daphne na ama na sole na esen yi enkonwa sunku bi a yare bi wo ho a unimu a etimi yiba na onim za wo sa problem we na onim za wo how we about you say fitai Daphne mu amuni se fikesie mo na mini aboji se fita na mna mi yusu Daphne no eno na akofa sa na ma we si nyina ba na wo hwe me body na minim se minua enwi wo me ho saa o wahu afi adwene mu obu anu a lose ni memory obi wo problem pa wo kan ade no na ni super ni na ni refi enti Daphne de media aba ama nipa nyina aka ese obi afie ebi wo ho anopa yi twanoti ayitititi no enti Daphne ensuro erade beboa right abusia ma menye correction bi first number no am say your boy you know the 25 in the chat to Mr. so pick 25 wa enye sa first number no 0596 502 626 yenshane so emame Mr. Mo yenshane so emame 0596 502 626 ti wana efa 5 no monsa no emame na ankosi babia ma yanomfo ama meye bibia 0596 502 626 0596 502 626 and I say 0500 922 299 abusia Daphne Sabati the magical tea of the moment. Mean yadi bi wo nipadua so bia no pusu ahoman na yemfa Daphne's ni bi emmao na emwao 0596 502 626 0596 502 626 and I say 0500 922 299 right abusuya mamenko me wofa kofijima anko na ho biem ene nkomo we de part 1 we ne bo intro kwa ofa ewiase time bema kofi wafa wiase time bema asembi mu otu na oye bema se ne bena obeda ho so na wani beba ho so no enti na ma ye nkyerechire we yeah ebra bema eware no ene wiase ta bema no ehase if ze ufru papa fie no ma me fie ba uni problem bia na bra obeware no ena obehu se bema o yare kura beba ko homa number 1 ono oba ofie oba no 100 million uwo 2 million sika aka fie 2 million hwe wofa oba champion kovi how do one ma prominim ono oba ofie oba 100 million bema o 2 million sika aka ofie is equal to 2 million ofa say mathematics mu de 100 plus 2 102 na ba wade mu a 100 plus 2 2 na abeka sana wade ne tie akwa bi a friendship dealer so wo hu pabo akro puma kobi wofa say we abema na do ti wo ewura wade mu a enye wadwen say fo enne ma men kan ko bad side kakra next time mako good that's right say nyame amwo na emfe no a nyankopɔ yi Adam de ma no wan konya emfe a ene mfe no ebeye pepepe na konya ne hen ha ho ana eboro so a
na say chance na nkoye ni mu aso a owiase abrabo ni nyina no that's your end wawie wabrabo oni oba etna na unso wa hyase efa namfo no a tunufo utunufo no antia wawie ya no ni etoso biewu bema onu oba ate ho na mistakenly senso buapayo muli ukori obi ewo nchen oba nka nkyere oyire sabo ko boso mpaye manyame de achemo uko wagu awade wo fa na wo bie ki o kid me bia kese pa na nadia me de bete na da ye besa trase bie o ne ma wiase ta be ma no nya se fiti ya na wiase kwota be ma ebi ye mistake ebi nso ho ebo apayo ha be ma no mfom so abeye an obi so oba bi nso ho a adwembone woni tirim eno no wasan sauni oba te ho na be ma unya japade uni hwe mo ha obi dai sabe bosumi akatua ba mudi bia bɔ mo anu akɔ humadi awade de bia no e chesa e mo mpem kɔgye asase ofana se ye ntimi nni nkrofo dem atenatuo muni sa ebe mo awade aso ewi ase tabema momenta kofi obegye asase wu si dai no momenta benya sika wo yiri behunu no enye mani nyina wo ebinom okay na nadwene ye me se me kunu ye yi a obegya me eti wasa me pe kwan a me kunu bedika wasa ma do egya me e mani bi adwene eti wo ha oba de be sha se atro story dikai kofi se wa wonim se me no mai se nkwala do na edo so na pebibi ye mai yo na wudi ho a me ne nkwadai wuni ho a me kwai obo nkaye se wo be kwagya no okay oba bi obeba ncha be ka cho se ye japade na wuni ho ne ma afa bia ebo nkaye se wutu mutan ene sabe onyina ana se one betene eyepe obekwa agya no adwembone abantirim onfatuo mo nebom obi oba bi ho kra onfaduro mu aduanim na obetetew baka so tete be ma me de na asem ni si na me yi fela ba ko atumu ama mema no okay mema bebre ho mutie me sabre omo awowo omo ma ewa bonte omo ntimi mfo omo ma fie saware na akofa ba wo na chi a eno ya fere ntakraboa wa kofa ntakraboa bi ewa chi a wo ne na wo a wo ba na ka ho wo ntimi mfa ne ma fie na azu kofi champion oba betimi no obi akonyem no abewu akwa no ofie na wo hwe no na wo hwe no ewi ase tan be mampa mema nyina ka bontere ewurade mama ofie ebi so anya oba ya bekwa DNA bi ankwala miensa na anya oma krofo hwe nkrofo ma wo na wo hwe ho mo na ye mistake na wo yiri hunu se wa wo ba ko wonche dabia obeka se bia orbe petri ho dabia orbe obeka se what the Christo ni nyame se fa bone nchere wonka ho sa scripture obeka se ye ka no wonka ho minua champion we nyina chi ye radio so bad na samba radio so obebo be ma kwa adu a kire to mi ru edu ye de na to mfie edu a wa hwese no besi abo no na ni so kakra ba hi be me ye ni pa bon ni nyam betua be me ika
Kofi. Over. O warrior. Near wo yere. Ede beye ubia no. Oti se sumye o. Uji sune sede. Oti sune sede nsu ntimi mbi wano no akasa. Efri se o ko ka kire hwan. Wo ka wi abreche ka gama ejimi a wo jimi ba. Hwe ne yere awade mu nsem. But oba beka. Ye beso so ba so kama. Owe kura no wasa ya busa no na wo wa ne den wo se menye ne hwe. Menye ne hwe so se be ma ne jira so wo ka ne dia. Ye nye be ma ne ni. Ye beka so ba ne beka ye no. Ena be ma na head there yes stories afa ho. Masa. Ye di kama fu be ma. Oh. Nyame apata na no yiri nya asem. Baby am be ko bia no o yiri o 60%. 40 no mo sa ko chafa. Ebi ebe wie no oba no 99 na wo wan. Bema ya bu agu so. Woni asem bia ka. Ono oba tifie. Oba ya welia. Udi nka ho. Bema ya welia. Oba di nka ho. Oh. Wi asita bema o. Yeah. Ya obregu mo. Yeah. Na ahakra de ye. Okwa burochira. Yasi uyi ma. Wayi nkwada. Se yi ma yi nkwada ya wie. Mema ya ne eba. Ya ne eba. Ni akoyi mmoa. Ya yi mu adi memory ni ya yi nnua. Bema na last. So no yiri nya asem create me browser efri ha. Ekoka ye mfa se bia mampon. Emie hu browser okra wo no yiri nya asem ya pamo. Emeho ya twasu. Emeho abrochire etwasu. Hwe. Ye ma meters bia 19 nru ho. Se hu so aduru ho a ye do betum. Menua. Emementi boni be pa ne aye. Oh. Ye sha brana se no ye behwe ma ye behwe nkwada bra ye bre wo fa ha na wo sena wo ye adwuma so na ye foforo ka ho menua ade ewom kura ne se ekom betimi adew wo kondo abura ya no a ye pai bro so abro we say so back 5 series so o de twa ho bra wo betwa ma nwumre du wo be kono abomfo miensa 5 na say junk foods ni edi anu akwaji bi Bema na adwene wo fie no se oto aduane a odwene ho na aduane odie bayira atoto gale ni asichiri ene de o ma ye bi afra and de ne lie pa sabe eba ebu se penti bi adame no ebu ma mema because o hwe wa hwe akodi de buru so adi akola bi kantin ade a chia obeda nya sika etisika no watete ne mfuamfua me yire die ni me maame die ni me ofase die ni ma ho die ni abrabo baako pa be ma wo bo e wo so hwe ofase e wo so hwe maame e wo so hwe papa e wo so hwe yire e wo so hwe ma e wo so to petro e wo so to credit e wo se eti wona moa wa adwini mo yu he na de nam na musu nkan na kofum baako no yire te fom wan sa wan no wadi she no coat mu a da bia ono kasa no akotu atiro wo na no kodi obi kura se man kawe reference officer ebi ameka se kura so ma wa wo mrofa nya ma archives onso akọwe no ho e de ba be hyew on de akura ntifie na abọ no ka na de wo de no wa abọ ntene no wa nya ba papa ko fa de brafie me ma boni be ni ayemo yansunu mo Kofi yansunu mo yo bregu mo ye bro yo bregu mo ye bro asemo a ye didi nkomo e so obi te dem tinisuo se wo hwese no asi abọ ne yire ho ka se ne yire ba bia no ote wa fa no de na ba krom amane oba na sori atere no so yawe wo mu kura se oba pe waja so ba me kwatia ye hwa na be ma timi brem ka club se emu ayemre oba sa tia kura onu asu na aku no oba ka so tete wa ba matimi wu ofa fashion fridge na makoma kura ayeme ya abusia wofa covid man kwana ene ni din komo no gweidie eye intro ne be boye awo brem kakra ebre no ko mi mo intro ni bi kakra bi be sima mienu pe ko fi aboni intro nti mam so mi mo bi ene no ene ye di mema ho komo
Hey. Eti ese mi so medi mema honko. Ai, ena ye di mema honko mo kakra. Me nka ne say. Oti yenko. Hey, we are say time mema. Yeah. We are say doma. Eye we are say ne time mema. Eh? Ofa kofi ka na me pese nka o kano se na nyame bo adam na me pese nka o kase. Tama mema mudi aduaba no. Nyankopon ka kire wo ba se. Wode ya mam. Momfa yen. Wode ya hyemose. Monhwe yen. Momfidi yen. Se mo ne yeda. Enti mum sa me yeduane ni. Mumma yesika. Gobi ofa we are ma membrem kakra ba ho na wakakra ka masem wonim so oba no na okoye ye ma adam di aduaba no bie atu nyankopon ba ya o de ba na dada no nyankopon ba o de punishment ne ba no wo di free be ma so anti na me ka che wo se asema of akofi kan from beginning ade mo fi sana nyame ka no okay nyame boye no yi yefiri mu enti ye nyansa nyina wo mem listen ti ye ba wiase de ye ba bebre me pa cho tie me breguo mo enye breguo kra sana nyame bo mo mfa ne sam nyame yi ma firi memmem e ma nyansa e wo memmem enti na asem be kasa memma mero enti oba no kwate apo no fa kofi so oba na kwada ada be ma no sa tam na be ma nyansa we sometime na be manyansa way mo asemi ho aye kan ye nko bible ye mfamfiri ho mra na be ma way na be ma nye be ma biem ana wo ba na ye yi ni firi wo mu no utimi ma ne dia po ne ma na de ne nyame ka kire wo se u pebre da bi say nyame se ye no nti out of odona be ma wo mo oba sa na nyame punish no anko odo anka ho nyame punish no wan kase be ma oba bebre no asa ma be ma do no wan kan so we refia go back to the bible and reread some can say reread that means say you've read it before so go back and read it again what's the be ma me de wo ba na ma fa no ene ne na nemom wo be twetimba wo be pai bo na wo di ama ene ye ne eti fano na hwe no okay na nyame ka se o dia next week ebe to aso next week offer brem yes sambra so asem no ye mfa bi nka ho ai ye nyi bi nsu nye dey that's right o ka nyame asem a ka de nyame aka wati ene ye ka mema asem wo se no kazi o nipa nim bema be sam na fifiri Saudi bi ka na wi bi afiri mu no emfato kan de wam awo re mo fan kasa de ye kan emema yesi ye wo brebuom anase ye wo bremu eye no kre ye fiye nanom ye emoba no enye no na ye de man se wo benya sunjwa wasunjwe wo ba ho ubenya nija ewo ba wo se de mi ni e ka no na se wuni akukuduro nso a aware enkom and try because a lot of enyema ya yankwa na ewom ewo mra and it does so sometimes e ma timi ma wani da so sa e ma wan hwe yi a ubeyi hu afini pam hwe sa e ma no ni ye kasa nye ma nyina o me se mema bi ekon eri grapes mu a eye ma so asema ye kan obi wa ni mema ye enye yare nko na ma be ma ebe ma wu adwendwen frustrations na ye kan no da bia me kasa nyame ene bo aware but wow ebe fa so a ebegu no nyame mfa ho nche da wo de wumu na wo obi nkwaya we emfa ma woni ma yesie wo mo ah
0551 931 offer Mr. Mami fa course be me no bi miensa bi na anasa 0541126626 yadi nkomo kakra we intro ne be boy enkomo we na fe ne ye bia ni ensem we wo mu no so join my home no so kakra 0551931931 0548931931 anasa 0541126626 0541126626 0541126626 okay Monfa a production line into so 0541126626 no enter so mame hello international IBJ open case bibia boko nyame adon we SK Bola SK Bola Bola yenko e wade nyina mu eble ne ko yenko papa bien de ni tembia awo titi se ka ema nkoma wo be so wo twadwin esidabi yesi wi as kamema eyampa unko ahifia ye kamema uko to dem ma ye kamema uko mantema ye kamema uko so dem ye kamema waba bi akwa wade a wode to mienu eneko ba akoto ase ba akoto ntei die to ate no wo ye papa no de gum na dwane die to ntei no wo ye no bode na de gum na senwo ada sembe ba no wo kofa abeka onum na gaze wi ase ta mema wo jan yi ya no won kana no tum boni e ko na no e ma na ba ye komo bi mra bi e ko de tew hello hello but you didn't baby I can say free mami tio mami me bacha wo so pa me bacha ene asamba mo kan me ma na o mo sa mo blo nti e a wo be mu se na me ma na dai ma e ta ma o mo mo hwe wo mu ma ya hwe e bere se me ma mo bele ma ya hwe e bere pa na me uji tu sa me ma na bre wo ho me bacha but that's hello yes sir bacha udini baby a o ka say free hello udini baby a o ka say free oh went me anyina so me fa frɛ for baby aka ho hello okay mami nti o ben na me ba ya no so me yire aduma wo ye a kedi na wo son ko de bo no ni ni timba ni trans ta ka me ya bodan so de mta si a di ni ni ta bodan enya sem ko ama ni ke ye si de ni na ma ni ke ni men ya sem ko ni ya la ko bodan oh na no ba no ya sem ko kafra hello hello bacho udini baby a o ka say free me pacho me dindi esiana sir me ka say free tamale okay if you am minti o me pacho me mani bi o hono mo a like yeah mano yeah one yeah heart that like we have a good heart so and say na me mani here okay abusia ye di dwumadi ni besi ha na gomo we no me say afi na ye bia ni mama ma branch bi happy birthday what aha me sorry mama ma happy birthday ye fro Tony ye fro Sompa Accra happy birthday to you nana safo kantanka and say me wish you happy birthday abusia dwumadie ne awo fo kwase da bia no nso ekosi no nkono empemu na mede ebrem amsia from fa nche me na mawia mo time kakra mo fa nche me pi misro bomoden
sɛ onye wo ho bɔne kɔpem sɛ yɛbɛhyia sɛ wopɛ sɛ wonimi di nkɔmmɔ wopɛ sɛ bibi haw wosusu ho kyerɛ me a number no ɛna wɔ so no wotumi afrɛ me na yɛdi nkɔmmɔ anasɛ yɛ WhatsApp audio brɛ me sɛ deɛ wofrɛ me a wonya me yɛ WhatsApp audio brɛ me 05411 26626 05411 26626 medi the minister IBJ Kofi Gaga nie makraw nyame nka ho no mfamfra dom enko